Medium intimate na miu. Ayom na de bruta agata. Ananom me cheche amu nyina frɛ me. Fie ni fie ya san hia biem. Twi nyuma ye ode pa na nso ni mu nsɛm ana twi nyuma auto ne de bia na nso ni mu nsɛm a okeka. Comment nyuma di wase ho ne nyina yinsu anyum ne mu. Oh no day. So we second job and more. Oh. No meaning when that day. Oh no day. So we second job and more. Oh. Na mini unete. Oh no day. So we second job and more. Me kwenche. Aw odo. So we second job and na me ne woneda. Aw odo wo seketa abam na me kwadwo me ne woneda. Me kwadwe. Song your song. Ni no more. Say to ni no more. Se ade sa menamu. Se ehum tu a menamu. Ehum ye storm. From a kese boy nso kese to ha bibisa. Se mi hwinti o. Mi hwinti o. Udo ne mama wati. Se mi hwinti a, se me nan pembo a na me hwe ase a. Udo ne mama ahoden. Me sorry. Odo me ba. Sit your jaw. Me na mo. Se snow boa. Sawachi mi area. Odon paso menya homeka. Enti mi nso. Odon mi ba o. O se nso to a minamu. Se snow gu a minamu. Se awachi mi a me yare a odon paso menya ahomeka. Enti mi nsuro odo mi ba. Na che se ofa nsuo ni mu na nsuo ne bo no na ofa snow ni mu na snow ni togu ni so a na se awode no a onim se obeda odompa so a ne ho besan ye ne din nti onsuro se ne ewiem aye bia obefa mu no aba engo semikoi nyuma bia wo ya mio mi kwanche au fa mi tringo na mi ni usa Adibi wawate, ensu wasichi anymore. No. Minsanka mewo. Samekai onyema bi a woye me a me kwadwo na afa metrim. Na menim se ade bi wo ho a ede na ensu wasichi anim. No, minsanka mewu. Samekai onyema bi a woye me o. Me kwadwo afa metrim o. No minim sir. Adia bi wa wada na nsu wasi training. No. Min sanka me wo. Sini bedwa. Kame hoshi o. Semi bedura odei kame hoshi. Na wani wa mai. Hwamia. Wani wa mai. O hwamia na mate ase. Dum kane wani wa ma hwren sensroma ntimi hia kane bia usomi mu a na manum nsem asa bomenyom lumbanyom maninkonya na wodopa eni anyumpa na kro meya wakoa onje ni awupe kwara meya mi kwadwo say my drink yango se wo seketa bemu
na me ni unete I'm not done. nti nananom de daddy kan say odo wo seketa abam na me no ne da sade san me fa sumu aba se nso to a me fa nso mu aba se snow ogu a me fa snow ni mu aba se me fa snow ni mu ba na se awode me a menim se me da odompa so a menya ahomeka nti me nsuro se ne ewiem aye bia me fa mu aba nti nananom ye de besi ha wo seketa abam ma odofo fi se won ne da twi nyuma yo de pa na nso ni mu nsema na twi nyuma auto ne de bia nso ni nsema akeka no comment nyuma din wase won ne se ne betima sua bomu a frɛ me nana ye besan hia nana